Nobody who knows the history of Ashanti and the United Kingdom cannot forget the stout resistance of the Ashanti people to imperial rule. And so we all say, British or Ghanaian, Ashanti Kotoko. Ashanti Kotoko no no. Soni ebedi akwa abua ho. Eti one to na sakra abua nkwa. Yedi etiri beto. Asem no frititi o. E frititi odmankwa. Ade anu ya fa antu de da. Na efrato. Odmankwa ba ade. Oba Ashanti Kotoko kufo. Okun afrana nanom. Yakun anu ohye. Kotoko jemi bi okufo ne ye. Ekun bia ebedi na nti asie wo. Ashanti Kotoko no no. Edina grofoti di eti pempem. Konfo hu bibi ofani timpim duem. Ayempo Ashanti Kotoko. Boafo